one po nyame one punipa be Jeremiah no mame 8 verse 4 nyame mpunipa but enipa na punyame nyame mpunipa nipa na punyame what you say na wo kwa na wo ba na wo hu asam ka na wajew sa na nyame tie ompo but wo kasa no enne watie nkwasiafo bia num asem se bible broni na akota baabi ne watwero asofo de nyame asem aye business wakot wo tie nkwasiafo bia asem se enne asori aye sika enti nyame asem mpo umpa bi ne watie ba na mpasa me ka kire se wenum nyina ye wona fewdefo a odi asem ne nyakopo ahenie ne ho few teniye anda me hwede school aya de ba bia na school kura no enya kono senka wo bo abakwa kwatra school konase 24 a ye gofi aya tiem ya boka akọ school ato books akese betena ne maame an di amane bia ni a onidi wa wie school no onim so wie school a na dwumanie wo de ase ono hweka wo benya nurse wo de nurse no nko a JHS ne SS ne to nurse no nko ampo hweka ya wofo bo na wie na wanya dwuma wo ba de betena wo nkyɛn kozi se obedidi no amane bia di but still what does we hope said ye odi na chi no onko school mo school dimbone say Ghana school at disappointed onye bi da but why say okwa asori akache say asori at disappointed wana asori adoniska eka e wo school mu komu e che asori but obi adwene nko ho e bia meka say yes ye mie ana say susu ayato ewo ye ma ho from KG1 to SS ye ka se yenka books nko a wato a etimi to bus but obani wi school ande adwuma wai bini ho o de ase ande adwuma no wai bini ho adwuma ni ho but why some for sobo mo Ghana aban any minister of education say wono na ama mama no atete fie o tie kasa no ka amen on say I know they are more sobo Debbie but obi kwa sorry 1 2 samato kwala hia bra wonnim de nyame betumi ayama wa na abeka nkwase asem me de me se ntwen ba yare ma ntwen ba ohia ma mama quotation bi Jeremiah no chapter 8 verse 4 osina ka kire won se se erade sie ni se twedi ampo nyame kanie wo hwe ase a won sorry anase se onipa bi dane kwa won san ma hey won san ma biem adien ntina Jerusalem mai adane won was adentina Jerusalem mai adane wo ho a won san ma biem what you say okura na ada akwa mu pintin and Ghana ekura na ada akwa mu pintin and ye nya wo ma ye from common sense tiani yo and ye polutu ni padwe ne kwasem but obo na free say aboa ponche e wo common sense to who say jawo ho a onko ho ne kwasem ka amen dia mani pa e common sense enyansa de chai aboa no ene nyame honhom a etiw ni pam Jeremiah 8 verse 8 verse 9 osi nyame asam na wapoi osi adena makase je nyansafo adena makase ya nyansafo awurade mra wo he ewo ye ho ampa hwe atwerefo mpensin trofo ama no adane osi atwerefo pensre trofo bible na nya abane o but yani ye kire mu no asofo no a ye kenkan no as a Ghana education a teacher for a child no omo ye big problem because practical na e word education ni mu na e wo sa akra no ko school a ye ma no ye de wo sua no ho practical no tools ni ho enti ye nya practical because ye sua no theory babadie kwasia sam sa what is a matter is the name of a person any my praise or ten ya keka kwasia sam aguo ye be exam sa babadie be broni kire ne ba how to make mobile phone, how to make computer. Or kire no said ye fa ye nsanya ade. But Ghana education and also the theory and the brofo na declare say ye mana ben. Brofo obi ko school da. But okot na America no. Brofo no want. Otipa. A chance woni made. Debi.
What is here? Person me ka asem kyerɛw. Education no. Anya books no. And what problem? Books no practical ne wom. But one kyerɛ no, ye ne what theory no ho kyɛ practical aspect no. Saa na tie wɔ Kristo mu. Asɔfoɔ no. Bible no nya bɔne o. Bible ne nsɛm a wɔm nyinaa no ɛyɛ nsɛmpa. But why na kyerɛw? Why na teach you? Amu ahu sɛ de nyame peni ne de wɔn peni. Ye tu ne mfe baako ne de abɛtena ho. What do you say? Na asɔfoɔ no kae baabi a ɛbɛɛdɛ. De de sika bɛba. De de nipa bɛba. Onyame asɛm yɛ nokɔre. Ɛna wotie me. Me dia commander 1. Ha? Maame, ɛmfa wo ne yare a ɛda wo so. Ha? What do you? Ban wo nyame. Ɛwɔ mpaebom ɛne nyame asɛm tiem. Ne to ho. Sɛ Awurade, mmerante bere mu ne bɔne a meyɛ yɛ nyina. Mane gye guy no ho. You nya bra kan look 15:11 no. Mane gye abrante no ho. Atifi asɛm no sɛ ɔba tuatini no. What do you say? Ɔno a ɔrejete ne papa no ɔkɔɛ na ɔbaeɛ no ɔbɛyɛ deɛ na ɛyɛ kyɛn deɛ no ɔte ne papa ho dada no koraa. Saa na tie sɛ wo no ho a na wo sa ba wakyi ɛma obi na adaw sɛ Bible ɛyɛ sei wahwia bi nti wokenkan Timothy na wɔse bata akenkan bata deɛ akenkan ɔde aseɛ wo bata akenkan a na ɔkɔnkro kyerɛ wɔ deɛ ya ɛmfa wo sɛ sɔfo bɛka wonim deɛ yɛ because ɛwɔ sɛ obi about relation ɛwɔ ɔne ne nyame ntɛm ɛnyɛ da biara na sɔfo na ɛbɛkyerɛ obi bio ana wo yare a sɔfo na ɛsɛ bɔ mpae ma da bia. Sometimes you should ask yourself say wonye nyame ba ɛti deɛ nti ana wontumi nya biribi ma wo ho deɛ ma mede kyɛɛ waa ne sɛ menya berɛ ma nyame asɛm no. Woyɛ carpenter adwuma na mebɔ mpae woyɛ ayimesi adwuma na mesua deɛ ma meyɛ different ma wo different na no kɔnsia meka sɛ menim Akufo-Addo menim Nana Akufo-Addo but me a menim no ne ministers anyone a ban no anim no kyɛn me si yɛka sɛ yɛmmisa Nana Akufo-Addo hɔ biribia woyɛ sure sɛ me ne MP hɔ na ne nsa bɛka MP adantia because ɔno ɔbɛn no ka amen ɛti sɛ wobɛn nyame a ɔno so bɛɛ dɛn ɔbɛbɛn ɛntwɛma yare a mansa no wabɛsu wɔ nyame no ase woayɛ great mistake ɛntwɛma yɛntwa wo nsa ɔso ɔtere ne nneɛma ne yɛdɛn ɛdɔɔso na Awurade gye ne firi no nyinaa mu Awurade gye ne firi no nyinaa mu ka sɛ amen nti na sɛ amanneɛ bi aba yareɛ bi aba ɔhaw bi aba Revelation chapter 2 verse 5 ti asɛm ne ye mɛma obi nka nkyerɛ sɛ nyame ayi wɔntumi nyɛw ɔbɛgye wo ma no ayɛ yie adisɛm yi ɛtimi ɛno yi mu num no ma ho nyɛ se ɔse ɛnti kae deɛ wofiri hwe ase ka baabi a wofiri yɛ dɛn ɛhwe ase pakyɛw na wonyɛ asɔre pani na asɔre pani na wonyɛ ɛda na wonto dwom ɛmma nyame ma ɛne ngye na wodɔn broadcast na wonkɔ bi Bible womfa mprikyi wɔ bi da but now why ka amen menka sɛ nyame amoa wo ebia adwe a wode bɛɛ nyame fie nti na woanya deɛ sɛ wonya pakyɛw adwuma me starteyɛ mabrɛ o mmoa kokura wiaseɛ ne mu atɛnie gya akɔpɛ adwuma yɛ meyɛ mabusua mpo tumi bu mabam wode aseɛ but me focus so yɛ no now Awurade agu so de me kɔ ka sɛ amen enti deɛ wonim yɛ no sɛ ɛyɛ papa deɛ a ɛmo obi mmu wabam ɛwɔ deɛ woyɛ no ho kae wo bɔfo wɔ mmerante berem ɔse enti kae deɛ wofiri hwe ase mane gye wɔma atwa no to ho ka amen deɛ wɔse wɔde ne ho ama loto no na ba mu mu daabi wɔkɔtwa 10 million na ɛnɛ yɛte no aba so ɔkyena vim ɔbɛnya sɛ ɔbɛtwa 12 million asɛm ne sɛ ɔbɛbubu machine ɛso kyena no yɛbɛsa ate no aba so ebi ɔkora ɛmfa hɔ koraa ɛso still adekyeɛ ɔbɛsa abɔ bosea yɛ dɛn akɔ akotwa still wɔne loto anante 22 years 30 years wɔne loto even 50 million koraa da bɛ wɔda so wɔ gyidie obi fira no ma na baa no akɔ akɔ yɛ dɛn mekɔtra yɛ hwɛ
But why someone when Yami Nasino? Ye caught Yami na bibi kakrebi, ye nanti kakrebi, ye bumpire bakum ye nuna bibi, ye hunushia, na ye bonya mesobo. Ka amen. Amen. Apatashifo. Di omo edo womo di omo ye. Ti ana papa o se man kwoto so amiti be me ya. Kwaso. Ka amen. Amen. Okoto so se be ya honhom ni mfiri ni mu. Sa. Ba wo bompaye ba ko age next ayi kwasiada. Apatashi ni kura asese ade che ne wankwa asore yankoto so ankwa wensa ne bi anka ho a ne ti be dai. Be ne ya. Ba why say Yesu Kristo se mummisa no de be dai. Matthew 7:7 mummom na be dai. Hwehwe na be dai. But wo hwehwe ba ko a wo hu a na wapo ba bi atena. Ka amen. Ha media me tufo na me kasa kire o sa brantie entwe ma yare ento wansa. Entwe ma owu ma. Entwe ma ho kire bi ma. Enne ne wadombre. Ha wo be bia wo tu afutu bone se nyame bia ni ho. Mame kai we mame. Hebrews chapter 9 verse 27. Pasa me ka asem kire wo. Anche me de ma no besi. Ehia wo support. Entie me kwa. Ehia wo support. Ane me din ka aka no. Be bia wo bia. Sofo me pasa asafo ni bi ba. Pe baby prota pe. Efie mpa. Wa wo fie obetime me ye de ayedai. E wo se samrai you to know. Eni sabe ya hoso ko jata bia bo awura Kristo sumu. Eni azadi fo bia ena ye mpesa no kura nkyira beba. O kasa ya se ya chew. O kasa si be you ano. O kasa yes hey. Acts chapter 4 verse 17. O se atia ne betia won na wa modi no na wa nkyerɛkyerɛ wa na awurade Yesu Kristo dinimu. Etina wana kuta nyame asɛm no ehu ama bebre ntumi nka no kora ɛso oka. Ehu ma gidi adwo. Se Daniel de hu akɔ Babylon kokoto ba kokoto Nebukadnezar ehoni. But wo se na si enyame no mpo ankasa anye yani a yankoto nsɔre wa bosom hoda. Kasa amen. Amen. Ba bia wotie me firi biala anopai me pese me ka kire wo se kai wo bofo e wo mrantebrem kai ba bia wo firi hwiase sɔre ya kane nwuma ne biem maame a wote dwom ena ne ma nkoso because first now you mpa bofo wo sɔre wo ma che na timbo mpa 20 minutes 30 minutes ansa no wakɔ but now wo sɔre ya no wataade akura di bɛda no wadwuma no bɔnefo bi mamedua ade bɔne yɛdai ewum wo ma woti mi mompa ye kram emma wo madi ewum bɛda no bɔnefo no emfa wi no mapatahye ene edambo emmanwura wo bam waware no tama waware foforo no na unya brebo mpaye ebo bi ma wukunu but now bisa wo se woti mi bɔ mpaye one po de woti mi bɔ no abobi ama wukunu that's why and wukunu suban a ohunu se enken eni kwasa tena ne mu no abatena ne mu no wo se bra oni pa kɔ da ye no ɔbɔnefo no begu ababɔne Efra abapapanum. Hallelujah. Amen. Bla mentra ho. A Christopher ekremofo muntu anamon. Eme de semna yenuanum nkremofo wo monfa ho ene ayi de na sore beka. Bebre na ba tu anamon ba. Adwuma yi me se dodo na omo sase sponsor bi mu ye Muslims. They are very good. They know how to sponsor the work of God. Ka amen. Amen. Mama quotation bi Hebrews 9:27 was said how many person nipa be prekope no wu achi no atemu be dai na se wu no wati wu na da ma nipa se obewu prekope se da ma nipa se obewu prekope na atemu da ho wu na chi no atemu ya dai e ma no pato wu no na nipa wu ana omu na se nipa wu dia ada na atemu na ode aka ho no de wo se wu ana asa se ye wu na asa de a mama yanyi ani adakatia na nipa ansa hwe mese mo mayanyi ani adaka mu osio kwam ye ochina sesemre brei na waje wadaka tia ya ochina se wodi ase etisi ewu na asade a papai yete wo ye dai ensa ne yanwi bi atopa ne yamu wi no obi num wi na o se wi ase nyina ye de enam na dwurum sa wodi ase okotunefo a aye dai se ewu na asade a was a jaw bia no ye de ope
but my main casem my quotation twato John chapter 21 verse 18 na yemfa nwie opesa obemu a yebemu abem tienie media ne commander 1 evangelist commander 1 na no we from here papa your prophet and now you dey just say enipa bi wo agibie sa just say one kasa wo your prophet ne de o onte ne ho ase ne ha no nim say na as wo kenka bible na Yesu Kristo tam no why na wo ye difu a Yesu esoma no wa mu nyina ya asomafo that they are able to heal no mutimi sayare o mutimi nyane awufu o mutimi ye sankyerene bra sankyerene ye no enye de oye difu ana de oye apostle ana de oye reverend ana de oye say de otene ho ma awurade na oni awurade nante kronkron ye bia mu no me say awurade de adom ni nyina adom no okay matu na osemo kon mo nko ka sempa so so ayin na ban mu wi a mo sayare fo ye dey eyare ti me no preach awie na no obi frey obo ase odi ase o se papa yare e dan so no odwonso moja nko a awurade na me so bompa ya kwankere ba me kire no enen kunim di aba amen ka amen amen dia na tware dan so a ne ma me de ne ba ye no ene awurade adom etwa na teko amen. This is always any party prophet. Answer home. Bala convo. They are also called prophet. A convo they call them prophet. So may you say obi the prophet better no hoso ansana what to anamo according to. Ka amen. Amen. Kaini yakona ya brother so. Yoni asempati di ngoche. Yoni asempati adu. Ya fast. O say no kra me say o say no kra me say o say we abrante here no we abrante here o baba boso na o ko fa baby ape bi abeko na unya ba akra and na bi beba se owo mpo maya o baba akokra o baba akokra o ba tere wonsa no bi abo aboso obi na beba bet obi na be wro boxer obi na be wro dross and na oncheche ho no and na bi beba wo pants no obi na be wro ansa na wadwonso no atere wonsa o ba tere wonsa no bi abo aboso wa wani ji ball ho che nyame asem and na bi beba wani be fira that time obati se Manchester ne Chelsea ne hwan ne bobo Mbappe bobo but that time when ni a wo de be kwa he ball no ewai no do akofa akwa o wadi nyame oba ka kire oba se fa me ko park so obati wani na oba no o de wo se adwaye no kwasem erade yakobo shira media no commander 1 adimrai yemiela ne ntum obatimi abam studio la no mama ya fanto so 0551 0551 391 391 391 0551 0551 391 sorry 931 and that's no 0551 931 studio my yafa number 0241 na to so na eno na eya adwuma sisi 0241 no media no 0241 24 1027 God bless you and additional wo batimi abo awuram commander ye hia a sponsor facho trim adwuma ne hia ska adwuma ne hia wona ede ebe gina kire ena uja nyame asam sponsor no wa kenka wa hwe wa brabom se eniema enkoyi but wa mo bi atufo aka kire se ai ene bibia yesika asore ayesika etine on pese de wan sidi kura bawura nyame fie biem okwa asore no wasesa wan sidi ena wan sidi atwa mu this year all the coins odi ase da bia kunkro ene ayi ankra de coins gumu chaskele de ankra de ayi gumu na mo edi ma aha eno mo kro mo ja coins tienie elo adi nyakobo nchira na obati aba awuram number ne 02 studio la no 0551 931 also obetimi afre na enkomo bia ho no ya di oyare adwuma nkoso niam nkoyi obetimi agba awuram kama na ya no adi wo ha ho nkomo na awrade abasa wose enye tiase enso oje na awrade so bejew amana yeye God bless you media no commander 1 asafo ne family of God temple adwuma kase ye na na awrade hira no ne adwuma kase ahemfo nyina awrade nyam kase mame na ontim nanim emamo hello apani kase majo abadi adom
Oye afum juma bi ene man ko ye your friend say na kasa free him. What kasa free him? Be kwai. Kwaku bama de yafa me a personal line no. We ya kwankyere na wose ye kyerɛw na otumi ɛyɛ bibi na empeja etumi yɛ dɛn ɛba. Ma me mo mpaye ma me wie ya afrɛ me na fa kwankyere ngu fam ɛwɔ asase a wo yɛ so adwuma no so na empeja bɛba. Awurade uja eni ubachi. Abampa ya domi wo hiani a ho kyerɛ bi ada aba so. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. God bless you. Number 0241 24 10 27. Omofa eno to so ma me. 0241 0241. Fa we ni bra na omo fra yem peke no ha. God bless you. Okay. Erade shira o ma me. Wo batimi abawuram na wo so ye no ache wo yare fra na yenyina nyankopɔ tumi ne na hoɔden so ɛmɔ mpa ye ma wo. Adwuma nkoyie. Ba me bebre na start ye na de makoyie pa. Betene. Hello. Hello, wahine majoi. Oba de adom me hoden. Yeah, kasa ne enko. Erade nshira won so. Okay. Okay. Amen. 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 Erade shira won so. Mate kasa. Anya eya family line me personal line no. Na eno ne 27 no 0241 24 10 26 TV na we a egu screen so. Papa erade nya okese mini asofo. Obeti bi abaso. Ye hia wo cham sponsors so. Ofra sponsor bi. Na enko nyasa obeti woni na hu ye biem. Ai. Hello. Good evening, Open Cassia. What's that one so, mammy? Ayo. Yo. Papa radin shira won so mame. Okay. I radin yo kese mame. Yo. Amen. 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 I radin shira won. Me we are from me personal line na me mom pa yem fa adwuma homa wate. God bless you. God bless you. La no so ayeshe. Erade shiraw. Obi ba. Hello. Odias here. Mediano commander 1. Nyame ya adom one next week obe share time say ya. Next week men na share time say ya. Wa wo yare fre ne mom pa yem akwankyere wo de be ma edin kunim de be ba. Ya na bebre na no edu samre ya o preach ya ne dia ne say sofo a o preach ka no kre de o kɔ ne nche wontimi mmoa enne nipa so ebazanem atro ene nkwasiasem na atie etimoso ne madifo a ne manya wo yi ewa wie ye bre mu yi de etua bi ne esabi ne eposabi mia bi nofo o de ase na obi kwa so dem a efie wura bag obeba na akade ayema obesuesi wa obeje na home kra wanda wa na onye na home nwi koka osi prayer items eye sanu bi na opa ai ubenya erade nyakopo shira wo ha no de wiase we ya enya nkwa awie ya wotimu no ofriwe ma abekɔ wem enti hwehwɛ nkwagye nsɛm no bi na sɛ da bi eba sɛ wo kra enso akwa afiri mu kwa wakonya amane papa abo akyerɛ wo bɔfo no media commander one yegu so ade sraw sɛ dwumadie hia sponsor
aye 1 city 2 city 5 city 100 city 50 city the ekuta bia papa me so the number net dash no 024 24 10 27 momola mso bi frɛ momola ya bre na so okay obetimi afrɛ me am line no hello obetimi afrɛ me am line no na ya di nkomo why eno ni 0241 24 10 27 memfrɛ 33 nansa eno no akodi baby ti frɛ 0241 24 10 27 mediane commanding commander 1 obi abu afa so frɛ eno bedi nkomo ya kyerɛ de obeye mayemo mpaye odom nyankopɔn ya da wase kosom ya hoɔden da ya fa medi dwuma ti sei wona so ya sene no ma boa program yi sɛ wiase gyina ntensɛmpa ti sei no apa enyiwa yipamo mesrɛ wo sɛ wasɛm se de o ma senkani kuru asukuru aba akonom no wo hyira no na no wo ka Job 41 verse 11 down we say why the din kama obribi a wan hyena namu so bibia nam empoma de bre enya bre age bre atie no papa boa won na yare no ha bia da won so emfiri won so nko with Jesus Christ odire mu amen bye bye from a personal and